Adriana, Equana, Asachi, and Yasin, and some for Momra Majin Sano, Namunia, your church dinner. In an aqua quampo, Wusani, in an air J, Wusani, Nokoja said Brabajin Sano, Nanokusi Brabajin Sano, Akusabre Piampo, was Wusani. Nananum sebe frɛ mo a enye boni bi yehia kwa hosan ahodin nyansa ene odo ye pebia mummi yenya bi monsiro onyi kyerema yen mummi ya asentre mumma sebe oyare boni bi moyen mumma ye nyama ne mummi ye ni mfra mummi ya sunsi mummi ye nwawiawuo monhyira de obenya no ami ye bi adie obi obadwen ye ho adwempa no nananum monseme ne bi via nkon from monsiro onyi kyerema no no nipa boni Fua on pay ye can and Conanca no Diania boy. Obi obedri and watching Bonadia and another Semora. Obi Johnson and French Seribusia for Mama Adia Nina Riakete, Nana Jimoni, Emon, Uchirian Poncami, and Sani. As a Pia, I was a former Mama Quaba, I'm Chacham. Your friend of the Sheba, I had a reason so. Yanum Sandia Fajin, when you say 10 to 30 to Yanum Sandia Fajine, and your friend the reason so we are journey. And the minimum Baby did my own, na a farmer near money on. Master said, Nya time won, Yabre, Nebran yin siade. Dear William, as I was seeing, dear William was as I would say. Major say, Ya will Monsieur Qua who do be brave or a career friend a Ghana imu. I hear be brave in the womb. Penifona and Anma come here to say, I am fortunate a bit to be a cheat. No one masaka say abuana hunta kra na man huye hu ye de no enko to se kwese kokko de de breye no nka ye kwan ni se ne si yi apaye ye yi apaye di kaya nananom ye yi apaye e de hye nananom animonyam ye yi apaye e de sragi gina pa firi ye nananom ho e ye gidie no de aka ne ye dwumaden ni nyansa ne wo suahu no eti se na ye de ne ye gu nsa ensa ye guo ni se ye gu nsa frɛ nananom a wono agya ye hokro wono makwa akura to nananom wonse do de waka nkyena guo de obo abrabopa ne ye gu nsa de frɛ wonom se ye gidie mu no ye no wonom ane tie na se wo hwehwɛ wonom na hunhunu wom a wom wo ye ho tie kasa mu ye nananom se empanimfo to sa na bankoda adiem ase ne se se ya ye hwehwɛ wo a wona na ye hwɛ ne ye hunhunu no a wo ne ye bɛhwɛ no eno ntina ne ye to abedin ye to dina wona na bia oba ya oba abrapopa bia okoye ne ato ndin nti se woni ho a ye bo dines woni ye saa na ne ye de no sana kwasikoko e de adwen foforo beto ye tirim no sei na nete enti so obeto se mi gun san fra me nananom a enye sabia bodam sem enye yade ene nkyere se no nkyere se me ye kwadwefo eno nkyere so se minim de me ye na emom yan ye de ne yanimonyam ene ya gina hyede ene se ye beka ye nananom da ne da nyina ye ka wono mu a ede ne yesie ye fa nsa de kyere so de kyere fo bi se yan ne yesie wonyame a wotesoro wonyame o sa atefom menyawo ne manyame ento wonyame ye oye hwan ya eye nyina nsia na mu aginade kasa na se no nti wonyame ti ye frɛ nyame a wosoro ne ya frɛ nyame o asase so nyame o ye nipa ne ya gun sade ahye won manu nyam ne asre bambo fa ahodie pepeyo nokre isai ya de etina ni nyina ne yen ya kamfo ya mamre ne yamane ya de no na yatia no sene tekyerema kura won mko etoda wudidi awosa wote osen no waka tekyerema an sanete ensate nyina anyepe ntia ye de ya watimi waka me beba ne ba ne sei ya ene ye kire se ese ye dwen ye madwemba ne ye isua de na ye de kan side assembly city ene me ba be din komo bi ho na me pese obi a obu afu bia no ye obufu ofiri mu na ye nsua de wasua kwasikoko ho nsam ache wasua Nebukadnezar ho asem ache wasua Jehovah sat ene efila de hwan efiso wasua ache wo akani no dia na wonim dia na wonim fa wo nanano a onanano mamamre ne amane ho bra ha se ni nsua de na ene ya gina dia ya de be kasa be free na no nkomo bia na enam frama no mu a ya de beto ha se
me nana ne adwuma bedu ohene kase ye oda machi efra na adwuma bedu na won na ye doma manhene na wo ye dua na piesie adua na de hye sede yekọ doma ye ka no an wo ye de hye sabi ye sere tachira makokura sabi ye bejai na yaka efi asem enkomo bi akoso abakose ne mpanin nsem bi wo ho enipa dodo no animti ne maburu ne mante ne maba wande wono makoma ene de kum mesere se yenkon na mu yesua first na ne yekon ene yenkon ye besua eti asem ya mebaba amu watie no yiwasum tie na meba be kiro mpanin nsem ne abakosem a eda krono a ye fra ne fiapre enei na adoma ahene omiri ya osikum oto wonte ase eti mo amudi mo ye domafo no momra domani oni osantini onyemo ensusuye ni yemu ye nipa baako wo domani a brani ensu ade amabunfu ne di atem wo ye saa obedi beja obetwa sabone de agya wonkyirima na mum asam no de da no wanfa anto efrito piao eti ne medeme na doma ahene wo ye duane ni miso ye duane ni ba odi na de hye no no aduane atwe abrade nyankompa sachi aponchane o mansuo abroane bo jatana na okram ye jasena num na odi oyi ni ja na odi bo jatana aduane fo na aduane mpa efie yana na ene na adoma ahene osi ade ayo agema badu yana na ene kumawu ma ahene yana na ene asuminya aduane fo nyina ya hinkuru ene asuminya piao eti se eye me na ne doma ahene no me nkasa mama no ntono nemum ye ba ne abesua de efi se mpani to sa e ba nkoda de piao wa ba so bia no share page no like page no fa on sabo screen de on na yensua de fa on sabo screen dodo bia betima bia ye gba ne se ya na enipa na so de ne dua so akanfo ne abibifo ankasa no ya so de dua so ye mpa ya mamre ne ya mane entie kwasikokwa asem ne ya kan ko ma ba diaginem ene kwasisi ya efiso wo be kan ya kire wo be kan efiso asem a kire mi ukuro ma asem kra ye kan osibuyi untie me de shapia enen obi abekatwi enne uba mami hu obeka enne obeka kankasa wonni akankasa so nti akakuro kasa kura wote na abeka obi be kire ma kire mi enti anya da bia ne be ba abeka kwasikokwa asem enne me de waba ofi enti enne ye ba behwe asem a na adoma ahina kofa abase osantehene ayo ma hene ede na oni mfa ho oni bibi abra yensu ade ose osantehene eye ma hene osantehene entimi mo ma hene na yewia ye beko Ghana amamara num Ghana constitution no ade neka ede kire ahenie hu nsem de won mo frɛ no the Chieftaincy Act no eye den de na no wokai ka sai na nsonsone ben na da ahenie mu wo Ghana kuro ya yetimi yese usua emfa bufuo nsua fanyansa ne adwene fasua so tiase onimu a no wabisa sanity eti mensa bra no me pesa wutie na adoma ahene na otwe wieye wokọ dwumadie bi ase na wokọ ye no dwumadie no wokọ ye no mum ekodane amenne wohene bi a na so opani bi a yabo na baso se nkoso wohene a ye frɛ na ayebu afo jana wo ni kuromu na woye se wo bodwa bi ni nsiesie ne na hofama wode eboa ne kuro no otonsa frɛ na adwuma badu na wokọ ye no na adwuma badu atimi ama dwumadie no adane edane sei ensem sei no okokan na ensem okokan ye no agentre ha ekotwi ni kobreman ama dwumadie no a wohene no a woye nkoso wohene efra no na aibiafo jana eye ye na nei sansem no nipa dodo no nka ho asefi se sabiamu okoka amane ne amane a na wafre ododo ofre ododo so no afra asante fisa asante eye ododo so ho na sabi yesi ahimfuchi ne bi de bi achi sa okoka asante asem na wanka ne yie ebe dane asem no eno de memfa nsiu ena mo bia na adawo na ye nana me nana pemu me nana agimabadu kodi nkomo bi ensem okoka no sei no oka no yentie ha sei ne yento aso beben koko wahu no sisi sampa abonofo na no ohu ti obodom na me aya na dom pese bi mpa mekwo so bi on ma be ni se mani odikene na wo de udisi ametwa na mo ni America no se sabi mbuade papa asantefo akonya kase be wura manu ontra ne da na mo moni le mu
onini lemu yanya ne dia kasa pio no ene dia onje o kasa bibi kura ya ne dia no hwe o de ha obeba o kasa o ya ndia ne meje o ya ndia ne meje na nipa ne bewu a wana baba ba so mu nana no ba ojo maka ne se ya wi na se se ne nti aye ba yesu se ne me be kan ho asem mo kesiye yeda kesiye wo bunumanim ha inamba wa amre boye na we se mama no so a ye wo mrantie bi ba wo social media no so bebe frebe ho freedom fighters binamba wa amre Chene Jonas no Sugar One free shows binamba wo Germany titro or hini David or no dikane mamte nanai enka na dabia ewe empani se opani odue mante ena opani wo wachire wanti ne fene wonini wanyini nti se opani nyina onim de besi daache no kura ne se asema ye na nadom ahene kai ama asantefo no bebre so wono mboafu de ya nadom ahene se sabi wono ye mranim ni na ote wono nsema obetie ni nyina na efrim nantie bi ne ma ne te de yekoso ena Ghana fo no koy no mkohwe se nantie be ni na wonkohwe no si ye fre obo nantie bi aba so ba ko di Twini Jonas efrima ohini David na santefo no so tenase ya no mo se na sam nantie ya obo mo din ye ohini pemu na adima badu obo no mo din sam nantie enso afase won mani so se sabiemu wonum bedi anaso wombeto wo ma no ma na trasa osante hene ni asante ahemfo na sade nka no nko mo hwe ne se impo se na ajima badu enim saa mrantie ne maba wa no wono horo sante hene sabiemu sante hene chiame ene na hemfo no kene nka hu hia se na ajima badu eba betena dwem na ka kire wiase nyina se wo bo mrantie no abaso de awodwen fa ho se ye yemfa ne se osante hene na mrantie santefo nkoda bi wo internet no so na wonu mu kaka santwetwe di kire bia wodisusu se sante ahemfo beba betena so se ye bobo wonu mu din ana firi se koba ne saa ebi mu kire se na kire wo se wota wonu mu achi se wonu mu ni ahemfo bia aka atem eno na manfo ka wo na adwuma badu meseme na no min kasa mani ntia no ne mu mekama sam sade ese ne sesese fi se meseme ye duanani enhye ne nso wo ye me nana me ye duanani wo ye duanani me nana no pia na wo bo sa mnante ya baso yi enne bi no mo kira se na adwuma badu na kasa de mnante yi uta won machi o fi se mpani se asem no dance ye ni ho ye twa asem no ho bi na ye de dance ye nti ekoba ne se sabi so won mo ye adwuma bi kura di mawa I mean kasa se na atwetwe break anyway wonya kan wi na wo wie ye no wo ba be kan asem bi asasam no be kan ye no yan ne beboa ma yakọ Ghana constitution nim ni yakọ suya kọ hwese so na adwuma badu eyamranim ni wo high court judge na so Ghana constitution edie na eka ena die so na tumi ka fi se wo kasa wo di tumi na kasa aye wo di tumi na kasa aye nti se na adwuma badu kasa di tumi dia ene na mpania kasa sabie mu ahimfo kyenye ebididi bi akisi ye ka tumi dia ene na tumi na wo Ghana no ebididi bi achi te na se kana adwuma badu ehunu se sa wo frɛ tumi dia na wo frɛ dom na wo frɛ dom so dia wontimi nyi sante mfiri ho fi sante wo dom kyen obia so anyway me na nakasaye mumye nkotie nsɛm a me na agima bɔse ade ayo agima badu dɔma ma hene a wo ye duana this year ye nyina ye nti efri asumunya so me ye ntie ye nana ensɛm a wo kan ye ebra na obi ato ne nsa afri dwumadie bi ase a okoka sansɛm ye ntie ne nto aso ono enamne so ne anwasemi na nadomasi agene amampane na nema baha samre ade tiawa a meka ne ese ansana ne ende baaye ne betudwa abonofo yehia sei na ngwahede ngada a meka bi kani hina nano se huhu ade bi e ko so wo fiapri mboa sao fiapri hene ne ne bono ha boa fiapri hene
media abakosem awom senua oyaduanani samesonya aduanani abakosem kakra nim no na saase na oteso no nya bi ne de man sa baba de man no beni entam ha wonjo anya dumase fo ye man ko sa nya dumase kura na onko yesu nyane nya ba ne ba wa no ye den ni nipa ma wasase watena so akoko ima ba bitina na ye hobone david ewie yana na adwuma badu atwe adwuna si abakosem ne mpaninsem so na no hu behia se wotie me se no kurem na se ye mpanimfo so wonom to san ba ye die mu die ba nkoda die mu die a obia nka ye bebusa na adwuma badu se de wo ka abakosem ba bi ekuta afa akono asase no a wo se eye fiapre ene sunyan a wo kan wasam so obi na de ho ma fiapre so wontra ho no ebre bi atwa mu no hon na asase ne ye ne dia so dika yesu ya die na ka ya kire mu ya hu se mpaninsam ne abakosem ansa na Ghana be ye Ghana no na obi ena ne tumi ewo ho obi na hwe sa nkuro ni nyina so ntini afra ho sei na ho ne edi be na wo ho abakosem ne mpaninsam ba Ghana e kire ho sei ne ye fra ho sei the Asante West kwasi kokko no wa sei no ne di ye wo ho no ebre be ne dane ye ne ye benya bono ne hafo ho eye hwan na de baaye Ghana nya ne fa ahodie 1957 ene sa de ne baaye eti after 1957 ede ne si hwan na be ye president so wo nsam wo mu nyina ye ne ma ese ye ka kire nkoda kire mu kire ho se obi ne baaye a president bi ne baaye na sabiam na adwuma abadu a odika ye adwuma abadu ni wofa ni mpon wa okoya ene na adwuma abadu di na de wono ene tachiman wo mu ene timi lobby ye ka to bi lobby am ko gire man nkono mate ase ama ye benya bono ne ahafo na mpo sa wo pesa wote de ye kana se company nsam se obi ewo tumi wa asase bi so a de tie ne sai tie ye nya bono no e de na beka ho ne ahafo eti ko hwe Ghana sa wo ko hwe ye map no bo se bono ne ahafo e de ntena ahafo no firi se na tumi no asante hene ewo wo san kuro no so no ye nyim firi ho firi se ni nkonwa dodo no awo ho wono nyina no mo som sante enti se ye nya sante na ye nyabono dia ene na asantefo no daso wo bono mem efise na ho nyina no kra ya Asante West santefo dominate ho nyina ebre bi etwa emu nim abakosem bi abakoye se ye kan nim dia asem eti se na ya Asante West na ye benya bono ne ahafode a ene na kire wo se enipa no ondodo na ya asantefo no wono so asante ye hwe dia tie nie abakosem ne mpaninsem e wo ho e wo fie kuro ne efre fie apre ne nie na wahine bi wo ho ayefra nana abebio twajo tie nie pa o wahine bi wo ho na yefra nana abebio so ho nana abebio no ansa no wo bewu no eye 2014 o kire krata de koma Bono House of Chiefs say opese obeka ho na wonum esuan se man hene na fia prebeye man hene 2040 asem na make you tie nie pa eti 2040 wo twere krata de call Bono House of Chiefs no na nanom atrankonwa wonum di Bono House of Chiefs anim no eye ne konebra sana opani ede to na nanom wonse do 2016 timfie duachi enya ade a fia prenu a wonum eye autonomous na wonum nhye obi ase no eye esa kom de ho kwa kodane Bono House of Chiefs na wonum so ya pagya wonum abaye omanhene na wonum atuma nyampuntu a sade do ma benya no so anya ne pepepe no Bono House of Chiefs wo besi nei wonum anyi wonum antum anyway nananom ye de won betimi nanumu ena omunya wo hene baako a wo ba ya na wo ye friend ni dia nkasa a wo de ba ye nsa abre no ne friend Professor Emmanuel Afuakwa Oko Ghana Telecom University ya wona na vice chancellor and a vice president na 2017 ena opani ba bedi fiapre akunya bedi ne wo faade bedi fiapre akunya na bebi ade na obedi ni nkonwa bi ode ba ye ne friend obrempon ochem amponsa a otoso mienu na wonu bedi ade no sade na ne wo fa ede krata akọ Bono House of Chiefs na wonu ma prayer se opese obe join na so obe ka ho na wonu ma mpene no wo ye na dwene se
Sempeni se mpanimfo ofia yenkwa fikyire nkonkobusa asem firi se wo hwe mpaninsa ne abakose mu a edumre bia na asantehene enene nitumi ekata sa nkro ni nyina so e wo ho ni nyina etini efro asante west nse ne ba ne se me ba fie na samo nyeme dia mekode wo ye pani a na megidi sesa abre no na nka wo no kura na ntumi wa ase nti wo hene sesa ne mpanimfo nyina no no comment ya hemfie to mo comment ya hemfie no anokre osantehene so se ono de wo pedodo nti ne yebo ne manane se no fotabra ba ne no foso no manyina ache nti kwasikoko no kura ba ye no asante ni asante ahemfo eni besi ne abakose ni mpani nsam o kire wo se o pe wo no ma wo ako defend Ghana kuro no asase ye friend Ghana ya uyi obia obia no obetimi a compete santefo abakose ni bia be ko twiko brema bia asante ni the only abusuaku a wono akode ama Ghana besi ne ewo abakose mu emfiri wo so da de wo se yeboa no bra ne be ka kire msa meboa nti akokwa no asante kun bebre woji nkro bebre eme nkro bebre be kan ho eno wo yifiri ho a enye yie emfa abufuo ntie de me kan untimi nyimfiri ho ene enko ba bia so ekokokko so ba besi de ye kan enti fiapre hene obrempon ochem amponsa efa ne kuro ene wode ko menhia se na nei wadamo sade sante yedodo no menso mpese mbeka sante ho bio na mitimi edimu na mbeye manhene na mitimi nyang enchepa ene nkoso ede ma mikro fiapre firi se sabiamu edua kase yesu a yenkota bia keto ho kohimu ntofom tie de meka no se bia kase yesu ho a enframa bo anketo na betutu bia kase yentutu enti ewiase wo bia de ho tani dua wodi tai dua ni hine do so te se abetane dua tie de meka yi na ima no so ena obaaye ampaso oba menhia no se de krobia de otekrawi ne brawe ngoma so krobia sante kotokoi na se tu ababio tumfo se tu na wo pre dodo na wo mpam dodo na wo no nipa nyina ya ne ma na no foso ne ma nyina acha wa mamre ne amane kwa so na meka yo o Jennifer so epaja na hinie a nei ye hwa anim ono so be ye o manhene kakraka sade obi ate obono ho no na no ene no enko wie ye no ye na do manhene miri ya kum wo so wonte ase firi sade maka kiro no edurumie brebi nanko wono mo pese won ba ka bono ho na won so be ye manhene ya ma wono mo kwan besine enti se eduru se obi babua ama wono so aba be ye o manhene na sa nipa no wotumi de a ene ese wode ne hoko enti yenhwe ede atumi ene santehene wo Ghana beto santeman Ghana beto kura hodo ni musuyaku nyina na Ghana ba ye no wode constitution kwasikoko ne di ye ne ye saade no na ansa na kwasikoko de ne na mamre ne na mane ba no na ye won yenhyehyeye ne se ye wa aman a mo friend state ne ye wa state ahodo bebre na ansa na asante ebe ya asante no wo hene pon ebi di anim afre se etu nti se etu achi no ahenia ni nyina no eda ehye o se etu ase eti ba bi asante ano kopim bia no ahenia ni hye o se etu ase nti enkura wodo nyina hu no esom se etutu na se etu so ena esikadwa kofi awe amamre ya me ka kire otietia no eti te kuro bia wo ba bi ne wo hu se obese obesom sante a o se etu nko na wotumi sante hene ena wotumi se wo pagya se akunya se wo ye man hene na obeso ya wotizo so a kire no ye mpanisa na me ka kire no enti so ko hwe Ghana mamre ne mu a enam se kwasikoko no ba ya obedi akon ene ye konkwaso mu akire ye se obedi Ghana so na asante ene na kudi akon na asante no wode ne ho ne ntokwa mu na asante ebre edi na kudi agu fom ema ye nya Ghana ni ntino Ghana no recognize asante as a whole entity and as the embodiment the occupant said they have the control inti yen hwade wa hase ukọ Ghana emra ne mu a omo ka asem bi fa asante ho di yakasa asante hina Ghana for na kuro Ghana no mara no referred to asante hine act as an arbiter and moderator for resolutions
of disputes and the community, and serve as a symbol of unity of the people of Asante and others. Now, sa constitution krona no refer sa info no so we overlord. Now, I didn't overlord here. Overlord have control, authority. A person who is over others, other laws. And ya wahini eti yase ahimfo chinye bi diribi achinti. Overlord no wo tumi wahini akaso. Sa na tie. Pacho tie ni o. Si akaso bi overlord wa. Fi se yana na do mahine be ka se bi se yenhwe gogo, yen nyina yenko gogo so ne yenhwe tie pa behwe obi akaso bi overlord wa. Asiye. A person who is lord over other laws. That's overlord. Pese me ma hu se wotis obi asante hene and obi otumfo a asiye me pese me kire wasiye. To obey the will of one sovereign and overlord. Tihayu, a person of great influence, authority, power, and like the overlords of industry. It is Sakas and Asiye no. It is obi overlord wa odi ahiniye so. Ntitienie. Eti osante hene edi ahiniye so. Ahiniye beya aman hene ne di ahene. Afe yenko Ghana for no constitution him. Na yenko hwa de wa ha se. Me pese yenko Ghana constitution na me nkire wade wa ha. Ghana for no constitution na mbeye ya ansana Ghana ebeye Ghana no. Oko constitution kro no mu a. Ebe kire o se hwan na ye wo hene. Hwan na timi ye wo hene. Eno no de ya kire mu ase ebusuakuo bia betima ye wo mu nipa. Ye de ba maranim na so ba na wonye on committee crime bi ana poni kase bi eti o man no a obetimi aba be ye wo hene. Na ye hwe osante hene tumi a wo Ghana constitution bi ni o se categories. Now ye hwe article 795 208 ye hwe ase o se afi wo de ye mra se categories. The categories of level of state or say state as stated in section 58 of the Chieftaincy Act 759. Yentia nipo dikan. The Asante Hene and paramount chiefs. But omo mako school ni how. Me say article section 58 of the Chieftaincy Act 759. Obetimi agogubi. Now so why? Now I say state say the Asante Hene and paramount chiefs. But underline word near and mo amuti brofo ne ho. Ye ka say obi end asechire say is simplification and I say simplicity and asechire say obi simplify and I say ye designate a certain direction. Asante Hene and other paramount chiefs and other paramount chiefs of Ghana obeso akire say pacho yesua de enidi atem so didi atem a e kire o say ompese obesua de e bia na wona nanom nyata mo nchechero de ye kan yesua de wo so de wonim no mebie kwan na waba na wo be kyerem de wonim fa asante ene ahemfo aka ho we nya se wo be kon ntokwa wontime nko ti de meka na enidi atem okay obi a vote o say